Gong mita maba kurunu ayedin munyaso muntie me ena wubono nia edika ni Efrahim fie emuida ho ayedin emrantie ne wukuru mahunu se odura nyumara kewu na obia ne mabu nkrofo da nachi emu ayedidi hwe gong mita me na mapie no nobubum mekeka omentie ni opanyini otie manti monyaso na muntie mpanyisemi hwe wuni mafufa ayamfa mefa chiro miyankasa ma ready na metewo kiwo obeto me no adidi piama no utie ni sen ya bon kan papa police nyamia obeche me flight na nsubaye no medeshe kona aminom kiwo mempedede masumwa yeyu woluma bugi masheshi abamani suwo mi amempeni bibi ekomne deniye mayiku he ogile nyumara na obiye peniye obidi fufu obidi mpisi mamenka na mechero kiwu woni paduane so owonia onunsu odia omi babana mayesheshi ejeni machi na nso minyakasa mayeshe mameka kurunu aye manya mahulu se marantie ne mano obi atie gum mon kanchere me adie ne aseni obi epeni obi bedidi de wo mpaso montie me obi bedini wo chansi he obi bedini wo mpachere eye dakore ka wo ka pani kuru eni bum Jack, yet the team ta na yam paso agora uma menka kareni ya friend P2 enade yesiwa the pint upaya ansana wate dabi ni tates utaya ebeti mamenka yikum nati yemi obanyansafo abarantie asamfifuri anopa unyesikano wafam koto bank wadinam wadihwe maase wankasa umfiri maase nanso debo bia uwo maase mamenka natie me afutusemi osora waye phone calls debo bia ohwehwe adwuma nsaka ye no there is no chance to you umfa woni ena ho de wunyaye ni nyina wudi bibu na wudi bishi odura nwumere so a na obo wa yasema